hey media nyame na meka yo ena da ho no Pataapa yere no se Nigeria fo bi akwakoche no anyem no hey Pataapa se no kresa so ma sa agina firi wonsem anyem obayi na da ho yi nyame na meka ho picture na da ho no nyina mo nhwe se no kresa Pataapa yere no Nigeria fo agina firi ne nsem Pataapa yere broni na oti Germany ha no Nigeria fo age gen afiri Pataapa nsem na se Pataapa esu Pataapa gusu a wo su ye se nua no afon dodo Pataapa asafo too much me dwene wa mente ase ebusua edine AdwenepaheneTv aka Nkrataa mu kinkon aka fufuokin aka be ma yemfa na yiranim enyefom aka mitua na omotie Mr No Pressure wodi machi a pressure be dey ebe fa wate ase sa pepe ebusua da sole ya yese Pataapa ene ne yire sensem ya mere ba ya yese abranti wote Ghana kra ebe ensi akire e wo Germany hey sesi hey Pataapa amsa kwa anya smart Pataapa nya smart te say broken heart bi a ache Pataapa no broken heart bi a ache Pataapa na che say ano eden na Pataapa tamo wo ba Germany ha na amanfo connect wo no na wodim say sa broni we no obefa wo ene watena ene wo pepepe amonya nkrataa na Pataapa ebiti wo pa na say wo ba kuro bi mu ya hwe ogorofo no mu no na buso mo sane ebi musu ba ya de sitie because Pataapa yiri we ya one na wale ye ne de Gano na ye nyina nim se nya de beboa Pataapa Pataapa yere no wale no na ye nyina nim se nya de beboa Pataapa na Pataapa so anya smart na Pataapa no enim se ono no ebi ono anya broni nto de ne ba be kire but broni no ono no ankasa no e fame na wo pe Gano musicians bia no be ba ha onfa no hihye omo sa Pataapa yere no o ya ho hihye pa obi o be ba ha bia no opeso de no ye de etwitwi no ene nsansan ba ya yesa amanfo ANC akire we ekọ ne koye interview we person ne ekoda na sefo no tu meme ne de meme hu no se girl no nya obia no ne ne de eda sara meme adwenpan ma adwen kire me tu meme ne de because me nyina ho no na amanfo ededa eda minim pefe pa se nya obia na ne be de ebeda but a fame bi na girl na wo pe a fame na girl na wo pe ndo hu no se wo din kakra bi se pe no de ho abehyew eto no hu se sa musicians na ba ha no obie no obe na adwo se odne pie abekire se wo mewale wo ebia nipa no odwam a so wa anwam wo ye de yo no okọ ba Pataapa nko ade odok ekache no Pataapa hu no se we de manya oyibo ide broni ide esem timi de esem timi bobi ma no na we de we Pataapa o ye slim na obekuta gusu pa wo hwe de we Pataapa ye slim na obekuta gusu na hwe broni no so a obepɛ kote kase wo hwe Pataapa yere na obepɛ kote mu odu pa because ono ankasa girl no o ye heavy load champion what you say ti Pataapa ba ye na no ho happen na cream ena omo connect ne ma again because the way again no e no ko share Pataapa na no odin na girl so pese wo hu obia na nipa na odi kakra bi pe girl person ni chop pictures when say ko girl we say dia ono stuka change no be disco ha Pataapa yere buni no stuka kroma nyina no free e kan say essence soro no ho a etimi drive be 6 hours 5 hours e be disco e de e wa say di Pataapa oba bi sa no ye mfa no enfo ye ni ntuno so enko an de bia me ka say so ba Abrokyire ha na se e bia so ko fa broni na uni krataa ye mfa broni ba akopɛ ene ne ntena teni pa de bia me ka kire mo ba Pataapa no ono hu no se odi kakra tata na wan kona no ne na se fo gina mu ntino no nim so wanya oyibo wata ase nto obete ahwene dom girl no so agitum so be wale Pataapa ye nyina ne tua de cause media no so ko girl na ngasa no edin ena wo pɛ enye odo na de ko share Pataapa but Pataapa no e de odo e be share girl no ena amanfo so ye de e wo war Pataapa ase e kire girl no because eduru ba bi no girl no ye na adwene se bi akobebo Pataapa o tie eduru ba bi no enwoma ya tete o back door no se girl no na adwene se akobebo Pataapa ba ebi mo ehunu se Pataapa benya chance ebi mo se Pataapa benya Germany nkrataa nta amanfo start se omo diam eye broni no omo choro no back door na abrofo so ye type bia so hunu se obi atro no back door na person obeka ne relationship ho asem na be ma no emme ne nko ade a obeyi na sum ne watie mu nsem no ahwe se ensem na o kan enokra na se enye nokre omo de opoluto wadwe se sia obenyom se sia sana abrofo ne de omusuban de etie nta manfo start say omo ke kansem e back door e de akere Pataapa yere no na Pataapa yere so e de etie ehunu say ade we kura Pataapa nto ono ko beta tena Ghana wa abra won fo ba fofia anto ata e na gay e say de ono de o so ne Pataapa entimi ye de entena biem
Girl no so ntimi ne patapaa ntena bi nti sɛ am sa wale na egu so court na patapaa pɛ sɛ ka girl no court mo kɔ wale ye no nko ɔmfa nkrataa no ntum na nka ɔntimi mmra gyama ne amenya nkrataa ba beginning no patapaa hunu sɛ girl na budo no na ɛsɛ ka patapaa ɛyɛ saa anoma no ɛno ba Abrokyire ha musicians no bebree wate asɛ ɔmo industry no tetefoɔ no bebree abɛkeka kromu a ɔmo use saa strategy na ɔno ba no bɛkae nti patapaa no na wonim sɛ bi a nwom no bɛgyina so a mo akwa nti saa wanyɛ smart ɛwɔ hɔ no na nne ɛsɛ a gay ɛsɔle Nigeria no nenam yo patapaa yiri sɔle a Nigeria ɛno nenam ɛna ne boys no mo act no mo yɛsɛ ɛna kissings no mo ɛkyɛ sɛ ano ɛden nti me sɛ wo industry nim na sɛ wo ba Abrokyire wo bɛbɔ so wɔ ha na sɛ wonya broni ɔba bi sɛ patapaa yiri yɛ ɔwale yiri ya gay no ɛsɛ ohunu suban sɛ ɔno wontumi nsesa no patapaa yiri no yɛ obi a wontumi ntene emfiri ɛyɛ anigye ho wontumi ntene emfiri disco ho because ɔno no ɔkɔ disco a ɛna nani ɛde ɛgye da bi ɔba internet no so a ɛna nani ɛde ɛgye but ebe na patapaa so ntumi ne nyɛ saa nyoma no ɛntoɔtoa so ɛna broni no so de ɔno nya no da ba akome no wie a na ohunu sɛ wo mbɛn na ɛna no ano na wo patapaa what bi da sɛ bi tuntum ni ba krompo na wawale na wagya no hokura tu kwan long time kra no amanfo mpo edi no tuntum ni ba wawale no mpo wagya no watu kwan mpo amanfo penawe no na broni abrofo so mo ho ya mo de da bia broni pese wode no twitwiw broni pese kote kwose twem broni pese wotafre na yase broni pese wode nsa fefa no ho na we ni nyina no patapaa na se wugya oba no kotena Ghana de na oba no wanya ena nei wanya chance a ese areho akanwa usole wasu ne ese de enwa patapaa ebo bokra dem dwuna mente ase because first na patapaa ebo nwa se broken heart nim but ne patapaa ebo nwa broken heart nkoa nte busa mom ye nyina nsuma enwa patapaa because e de we Ghana ni ye nsuma no ese Ghana de Nigeria fo awi ni Nigeria jollof akoye Ghana de more than Ghana jollof but na nim se Ghana jollof so e de se Nigeria de be se patapaa ya ma Nigeria fo agi gay you ai se kohwe patapaa yire no ese oni Nigeria ni bi krompo akwanyem ese patapaa yire no Nigeria ni bi akwanyem anyi nsoro akwanyem no tese ano ade patapaa yire so oni Nigeria ni bi nyimu patapaa yire no ese wonyem a wajai patapaa asi akwantimfi mewura ho ye pa eye me ya pa so oba besia watimi ne ba ma atena na wama manfo polutu nsem agu tirim se na watimi Nigeria ni akwanyem patapaa mesrew susu na wensa na also ya too much patapaa se won wensa so de a ene didi kama because oba ne de wokọ ese Nigeria fo akonka no o ma gye no awie ti patapaa we ya de suade se otu kwan ba Abrokyire na onya broni bia ye bibia ku na me wado na onya nkrataa wie a na afi de wo da ba to abonte because abrofo no ade bibifo me Abrokyire se wonya broni ba na ode na kyerɛkyerɛ obefa back door edi atro broni no sesi ya asel poto obefa back door atro broni no asel kra nti next time patapaa enya broni emfa no to abonten ato sa ya onyoma e underground uwie underground work na afi de nkrataa asem no bi esisu kama na afi de broni na de aba abonten buso edi ne ya AdwenepaheNe aka nkrataa mu kinkon aka fufuokin aka bema yemfa ne dem enya fom aka mitwa na omatiem Mr. No Pressure, with my chair pressure, a befoul. Make out for a divine organic skincare product, and I'm out divine. I will boil my skin color and I the atoso, make out for a divine pills, so I the ed amount. No, my count for a tap sense, so I the ed amount. Tap, ever wow, I'm out person in this car, at the cock gun and quandia. Tap, na Mr. Make out for ed amount. Uko, first time I was send it, was our app no so. Promo code I be here, AdwenepaheNe. No boy gumbi now discount, come. Make out for age attachment, so ed amount. Ure Ibrahim Ahmasment no je sidan kama na dem na so honya de honto nyame adoma ye besan share bim subscribe to our YouTube channels BeckyTv AdwenepaheneTv what you say na also video bi aba so nsaka follow your pages ni nyina ye de Facebook so ye de emaye odoya yeso ye de yeso dobi nyame hira won to nkwanam ye besan share patapa kafra wai na Burundi Nigeria for edneko peace out.